ye pie ewo Ghana ha ene ye wiase me pesa me no check be ye 10 minutes pe nya daje ne bre na bomodi ne tie me yadu ba bi ewo Ghana ene ye wiase a ai se we ye kristoni na uton so hwemu a na nipa bi peace efe se wo boni bi a wodie eti na enso hwe watom ana we ye kristoni na ato amane mu a ya na nipa bi fe se nyame ye gya wo ho ana nyame apo eti na se ani buase na sa amane na ato ana to da bi na sa we ye sofo we ye evangelist we ye prophet we ye apostle na enso hwe ne amane bi to wa ya na bi fe se e bi a wa ye boni bi eti ye nyankopon ti na sa de no aba so obi a obeka sa asema kire obi a ka tell say prophet kum chacha say nya no kore obi a obeka say so obi ton so hwemu a na obi to amane mu a na ebi a na ye boni bi a wa yenti na nyankopon aye nsa no enti sa woni bibi mame kan quotation mi wa mame nyim space na me kan kire Luke chapter 13 verse 1 sabre no enipa bi wo wa waka Galileefo ho wose sabre na enipa bi wo wa waka Galileefo ho a Palato edu won moja afrefra won afode ehon nsem no ekire verse 2 na obuase won se mususu se Galileefo yi hu sa amane ye nti no waye ne boyefo esen Galileefo nyina na ente sa na emo mesem se mo ansa kire a mo so mo be sa verse 4 anase enipa edun wotwe a Silon abantintin bu ehwe won so na ekun won no mususu se waye emratofo sen enipa wote Jerusalem nyina na mesem se ente sa na se mo ansesa mo so mo be yesa ya kan wo na wo kan wa usua wa de a ebeboa wo pa so ade ase eti ya ne nipa bebre fi se bia wogidi ni bi to amaniyem na ton so hwema wase mususu se nipa edun wotwe a Silo abantenten ebukun won aye yam won peche won no mususu se won ya adebayefo eti na sa amane beto won ana wase ente sa monsesa sa na mo so mu be hia sa amane no ene enso we ni bi eti wo be ye gidini na wo bi adi nyame yechi se wo ye sofo so ye gidini na amane bi to na enye ne boni bi a wodi enti na sa amane na to no. Listen to me, because Psalm 34 okay verse 19 was what ni amane ye do so bebre nanso ni nyina mu no ewrade je no mame fa bibi nya reference ncho kakra ebre bi a atwam ya papa ba ko Ghana me respect no anyame nsa wone so wo preach pa anyame tumi wone so pa ba ko ya fra no reverend is to Anaba ebre bi wone ne ma ekọ crusade ewo baabi wane ne ma ekọ crusade wo baabi no ne ma mienu konya serious lonely accident emen koda ne wuyayaya wonse wo die awurade achi o nanso sama ne we to no eti men susu utirim no wadwen mu say adan na nyame nipa kese yese ekọ crusade no ane ne meko na ne ma akọ wuo eti sabe eye bone bi anase ye wahaw bi eti na abeto won men susu ne sa me amadan for sofo kese ba ko yefra na apostle di graft or say kwame baye 2 years and 3 years ago when you serious accident here say serious accident no bi okọ obi afese ne nan pepeche wo bewu ama akomu sade ye ka ne ye pa ne sade wo yam ye e wo ka animu a nanso no ewrade adom nyankopon agena ene apostle di graft or say kwame gusu ye nyam djuma na wo be sampa wo nyankopon wonim ne ma eti dia me pese prophet kum chacha me chon say wo bi ayi kristoni na wo bi ye gidini na wo bi ye sofo ana wo di ewrade echi na wo ton so hwem na amane bi to no ebi ya ne guase bi ba ne so na ebi ya wo haw bi ba ne so ana titi bi ba ne so ma enipa nsusu nwen se ne boni bi awaye eni ade bi awaye eti na sade na ba ne so ana se bi awamane yefura ewrade echi ana ebi ya wakọ aduro so nti na sade na aba ne so enti sa eti mu a ya nam wo ho a
ya na mo hu se o how bi ato obi na amane bi ato obi a na mo susu bibi ma no me pato on stop sa me de ada bia me ya meka na da bia sofu kum chacha me koso aka se ewiase e ba ye ne tie obi anim ewiase a wonim na wiye yeda obi a enim na wiye yeda. Listen to me. Obi ani wiase a wonim na wiye ye eti ya to obi na amane bi ni so we bi ba wo bi so na mesre no na wotie so onyankopon edu wo ba wiase no se wonyame ma wo 70 years kora no se bedi 70 years ya na wo di 60 years ya 10 years no wonim de yeda wonim 10 years sa na me pese me ka kira wo se wonyame ma wo 50 years se bedi na wo di 45 years ya 5 years no kora wonim de yabeto wonim ma me ka se mo kira life eni abraba ye bo wiase no hwe obi bewu a ne nan ba ko tumi twa eye hyebra ne nkarabea obi bewu a nanim ye no tumi fura eye hyebra ne nkarabea obi bewu a watumi yale dadem eye hyebra ne nkarabea obi bewu a ka tumi de ne hwo eye hyebra eye nkarabea obi bewu a elupre atumi tsenipa ne me ede ne betofom eye hyebra eye nkarabea eti se bi ntowa na bi nsi wakwan mu a na wobompa ye se awurade emusuo ne yesan me parliament mbe sofu kum chacha me parliament me yaso mesi me parliament na emom no emfa wo bi sinto obi mreye obi yade ya wayade obi amani hunu a wo hunu obi nkonhia wonya amfa nyina so mfa njaji ni pan se enam se onye de yetene enam se waye boni nti enam se nyame yi ni se firi ni so nti enam se won firi nyame nti no ena saade we aba no so sa me pacho enti sa kristosum ani nyame som no enso hwe wom kristosum ni nyame som amane wom ewiase nso aye baye no ma me papa emu nsam no edoso bebre ya na me ka se ewiase we ya ka se nka no kore ewiase we enka no kore ani ye wo wiase bia wonti ase ye wo wiase bia wonti ase utumi hu obi fe pa ne end no na ye bibi bi ne ade but wonso awo ho no sabe won konkodu end emenyankopon to ne nsem frawo etu woni pa ne end ne no wahu o nipa ne na wiye ye no wahu a enne woda ne sresrefo ada ne yalefo ne end ne wahu a enne ebi awosene na wudi ne ho agro but wonso obi anim end ana wonso obi anim wa wiye ye eti dia mekan se so obi to en social no to amane mu a enya ne boni bi a wadie ebisa wo kan Luke 13 verse 1 na mekan ye na tie biam Luke 13 1 na mekan ye no e waye me de pa asem no e wo ho no e ye me de pa Luke chapter 13 verse number 1 sabre na mu no enipa bi owo a wo ka Galilee fo ho a Pilato ede won moja ebo afode mobuo obuo se won se mususu se Galilee fo hunu sa amane ye nti no wo ya de boye fo ana Galilee fo ton so hwem da Galilee fo ehun sa amane ye Pilato de won moja afrefra afolebo ede ye niema wo de ye chese eniema bi ense mfatante mo fe se Galilee fo na ya de boye fo enu na luku ka cho se ente sa na emo nso once se wadwen na wan sakra de ato Galilee fo no ebi betumi ato eti obi to amane ye ma enya ne bone ya na meka enye obi ode prison bi ya no ye de boye fo o konsa won prison a o cha prison fo ni mu fo a emu 3 ena yi criminals emu ba ku bi ono ma ya friend suspect asamade ato won so no won ni mu hwe na so ode prison ma konsa won prison akosere prison fo da obi atawre man de be 20 years remand 20 years no da no asem a ya de to ne so no ene asem a ya de ato ne so no woni mu hwe na so atawre man 20 years eso hu se ye wo wiase bia wo bitumi hye de atwa asem to obi so atumi ka asem to obi so na wa pa asem no ho atade na achew na wa pa ho mpaboa size 42 na de ahyew nan wo hye Bible ma Joseph anya boni o Genesis chapter 39 by Joseph wo Potiphar fie na wo yi adwuma ma Potiphar na Joseph wo prepare dem no Potiphar yele abesuo ne mu ko ano aka che de Joseph se wo ne memeda na so Joseph
sɛ mesuro nyankopɔn nti mengyɛ saa da adeɛ ne da Joseph ɛne Potiphar yera na but later Joseph wa wɔne Potiphar yera na wanyɛ Potiphar yere bɔne no wɔgye ne ho adwane ɛne n'atadeɛ kɔka ɔbaa ne nsɛm ɔbaa ne de atadeɛ ne gu hɔ ɛma ne kumbai wɔde atadeɛ ne gyina so yɛ evidence ɛde kyerɛ sɛ Joseph pɛ sɛ ɔbɛwure po no na ɛso Joseph na ani ne tirim wɔn nso a wanyɛ saa yɛde Joseph ɛkɔto prison ana afiase nanso na Joseph no ɔnyɛ bɔne da eti ne ya mepɛ sɛ meka kyerɛ wo nne ne sɛ ɛnyɛ obi yɛ nsɔre bɛto no na amaneɛ bɛto no na problem bɛba ne so na wɔtayɛ ɛbɛba ne so na wobɛnya lɔle accident na ebi asɛm ne nan betwa sɛ wɔyɛ sɔfoɔ so ɔyɛ diifoɔ so ɔyɛ prophet na wɔhaw ne amaneɛ bɛba ne so so ɔyɛ gyidini so ɔyɛ kristoni a wagye awurade yɛ di no ɛnyɛ obi a na nsɔre ne amaneɛ to na wagye akyi no na wo de wo bu na ten so ɔyɛ de boyeni a anka wanyale da wɔyɛ de boyeni a ka wo mu buda wɔyɛ de boyeni a anka nanim hu ase da ɛnte saa me pakyɛw me din de prophet kum chacha the major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much gh on say me kan ye nye ne bone pa ne kase epe wo wi ase ya asonde nti na adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much gh be hwe ne subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hyira na ewura